Offinso empeni se bema ni ohene ni kuro ma na che se bema bia ni kuro no mu Offinso mahene nana dwamena akenten otosomienu ano enene one Offinso man ene nananom Offinso atena nkonya anu nyina aba ede odo ebebodo mu no ma bema yewura etiri nkwa ene dakna kire se eye Asantehene adi mfinhia no aduonu enum ene so ye adekese entina na dwamena kente otosomienu ontena se enya no foforoto enyedi emma obi nsum pankotokro do ntone mpente so na tese wade odo bebodo mu no obesom Asanteman se ye ka Offinsohene a na kire se ono ne otumfo dwa ato ahena odi kan afei empani se obi nkwati afra enkonta ena duponka siesiafuo so yenya ntoto atudie asawram ana dwamena kenten woba ye nkyere na naba ye wadi be sadade okno ane akire nanso amane ne amamre abakosem ane niam ahodo a nanade aguna kwan mu no eno de na sewani ensese okakire Offinso ohene baako pe ena wo Offinso ono ane nana dwamena kenten yani Offinsohene foforo bia ho nana dwamena kenten ono nko a ode ne bom kum ne nifa ane ne kontre ane nananom aka nyina ne baaye Offinso wo hene baako pe Offinso amekan ya Asantefenso kane tete no ne yefre kuro yi manyina enne yefre no Offinso Asante ku bie ne wo koya Offinso anko bie eno nti Offinsohene mensem ne na mani nsem odi bra bia atwam ono na time ko akira takusi anadom akusi na otwa ne tire eno ebo botire no na woyi botire ne pie no Sebo odiso Asante ku bie no oye ya Offinso anko chi amani nsem ani mensem odi bie ohene dia asase yantam ana association one atachimai nana bia kufi ana bosse one eya ya bia from ko kami sana ko one bafo enso bosse be ya babo kumsua shanka one kana banko one maso kama hene bosse amre kona ni base bisia adi dunia tsedi enna mama hene ba ku sa bue e dia kwanta emma Offinsohene ne nana dua nkwanta man hene esa akobo hye ye ba Asanteman mu a ohene bie ni wo asase yantam eche nana dwamena kenten nana dwamena kenten ye mo aba tenase nana dwamena kenten ye mo moneko ayo ohene ni wa ehunu man nyina afi ye de eche wei ana bebro ebresem ye beto nana awana hemfie ne ye de abakosem ene amani nsema nana adidi abo Asante enyina de abrew aha eya de kese ohene ni wani ye ye mo monitor ade